abusiafo na oche asan akọ asan abeto yembion yede asede mu odin ebema twedi ampon yankopon sanse ne pe na afi na dom na ama adboniefo etise yeda so eti enkwamu se bedi ahyiam se a na enwuhia esan fatase yede aseda sa ebema twedi ampon yankopon yebeda mo nso ase se de biara da yene mu eyesa adusuan yi kote mu nyinara adusuan ye ne wo eye kwanye befa so na yatimi ni onyankopon ayonkofa ne yanyini wo mu ye ne wa yadusuan ne bebre na atwimu no yebese no hwe ne etoso dubaako no na maboafo no ayekra meba be yi o mu akire mu sisi ha ansa no mentwe hombra sisi ha. Any panel was no matter how the tribulation no obeba me defense yesu anu mu di nechi no o wadwen pa ne say yesu ba beko agi wo mo Roman for 2 years enye de ye ni hunu mu na ede nante ne mu gidie mu enti yenya Kristo mu gidie wo se enye se obi de no ho aka me keke na me kam se tumi bi atu afiri me mu etinya kokudro na obosam ene nyema bia odi tutu emu ye yifi akwamu a ebetimi mu yesu yebesai amamu akwaba bion sonko kwanso na afi de aseda sonko so esan de amamu bion se na medi kan eka ye toa ye disuan so ene ye na otwe to so dubaako wo sa akota imu enche bia na afi de kota no ba na wie ye ohwe adisuan no atifi asema na otwemu de bro se setbacks anase akwansidie ahodo bebre menkotie enwom emfiri church kwafo hombra ewia ye de adisuan ebeto amso.
church kwafo ase enwuma omudi adi addition no mu de amaye ne miwie ne saa de na afi mi ba efi mu ase na afi abusiafo e wa hase ya nyame na mo so beboa me na afi de addition pensem mu de abram no eno so mayim omode achem batansa na no mame nsamfa ase de mu ode so emfa ma 3ABN Ghana TV na afi Hope TV Ghana sadwumako menu ye TV adwumako a omode de omo ya ne se onyankopon asem nko a na omobo dawe so wo pe so wonso be kakra de aboa onyankopon asem a ende na me kamfo ama se one number egu yemfoni na fa na frɛ obibejo so na wonso kakra bia no fa bo asadwumako yi na nam saa yeso mo onyankopon so ahyira bibire se nne ne de di kan so a wo hwɛ yen wo YouTube so ebe so subscribe to your channel no wia na wo de wonsa amia adoma no so wo mmoa bi want to bi wo question bi so a obetumi atwo no comment section ye be fa na fe ya kenkan na fe emuaye wo ho no so ye de ama onyankopon enhyira ose waje pene se obeye nsa mewie ni sa de na me ba fie ase abusiafo wo hase a me ba be yi o ma kyerɛ mo na fe ewi a ya hwɛ yen addition mo me de musomfo Bismarck mensa ende ye ho adom me wo Foster Twum esan e kam ho fie hase Foster ye mo akwaba medase se nenso etunsa fro watimi aba onyankopon enhyira me ko manimu sister Grace ababio nso ena eka hono sister Grace e mo akwaba medase se nenso di odo abo odomo na afi Hayford boachi ano ena afi ono so eka Hayford ihu wachi so you have a code here. Good with assistant then so abafi ase say yemfa disha pensem mu famre abusiafo na afi me call eto no a John Mensa Thompson so ena tire no peni yemo akwaba medase se mu nyina mode odo abo adisian odo mu se yemfa adisian yi enfamre yen atiefo ye mawie ni saade a ena na yebe katayeni na mama openi Thompson abenkai amaye pamchoma yemompaye tumi nyina ewura oma edaso edawase ewoni awaye de bera daisan so pese o kasa kire into the fa wonsem so e de maye braso nenso ebe hia wonsem ye de ye be die ni mi e hia wonsa be kan ye ho nimde nyansa fa dom yen bebe fie no ma bebia anya na efiru asafo Yehowa ema yemfa ya adwen enka bibi ema yemfa ye pe enka bibi enfriu yesoro sensem a ye beken ma yenso yemfa bi enfrimu etiefo ebetie ye ahwefo ebehwe yenso ye dom nyina e hye wonsa honkonkron yesoro ne se kosankrofo nyina ho na fa wonsa ka obi biara akoma ma wonsem a ebe enye arechichensem mansema ebe enye awakening mansema ebe enhye ye den se ne ebe ya ye betumi efiri adomu akwa adomu beka ye ho ene ene da wo Jesus Christ dem nti amen great esa mamunyina akwa ba bion se ne midi kan eka ye no gradually nkakra kota ne ekona wie the 11th lesson na ye ekwina chesa ka lessons mienu pe na kota na aba na wiye se wo hwe ende adusia na ose setbacks akwansidie ahodo na kota emu nyinara nso ye hwe se growing in relationship with Christ ye nyini wo ye ne onyankopon ayonkofamu in fact last week adusia na ye adusia bia na no kasam ne se de pa ye wo se repentance and forgiveness and as adwen satra any boniface in fact you niema bebre se to de bia ewiasimu ahopre krampo no ye boni krampo ye hu se ye mfomso di tia nyankopon ye nyamre mfa ma nyankopon no krampo ye hu sanse obonsama ka kire se ne ye no nso hu hia enti ye hu krampo nkosre bonifafiri emfiri onyankopon ho sara na disuana so me hu se to de bi so a honhon konkono prompting e ma niema bia na ye nim se enye papa ewo nyankopon anim no okayen ema ye hu sanso a ewo se ko onyankopon anim na ekosere boniface na afi wodiche sadisuana so me hu se ye kase na se repentance, true repentance and a real repentance and no kre adwensa na enye se ebia so wakande am ye sorry die ni bia da bi se ye be acknowledge ye boni ye be di amfonso atum ye be hu se ye adbonye ye adbonyefo ne ye be ka ye boni
nkyɛn na fi yakɔ onyankopɔn anim so ɔmfa nkyɛn na from there no so yanya transformation ɛna ɛka no way forward no ya fi di anamo a yɛba bitu no yɛnsan tu anamo ɛnkɔ yɛkyi bio ɛno na yɛ the true repentance na fi yɛkura mpo no yɛhu sufficient grace nyankopɔn adom no ɛdɔɔso yɛmpɛmpɛnso bia yɛmbɔ ni akoduru bia no si yɛnu yɛn ho yɛn ɛba adom no boro so ma yɛn kura sɛ wɔde yɛn fom so ɛbɛkyɛ mfa last week adesua no na yɛ adesua bi a ɛhyɛ me no mienu nkran pa this week no nso yɛ toa so wɔse setbacks sɛ yɛne nyankopɔn ɛnya ayɔnkofa yi akwansidie bebree wɔ hɔ a ɛbɛtwe asan ɛmmoa yɛn ma yɛne onyankopɔn ayɔnkofa no ntimi yɛntimi hyɛ emu kena ɛho adesua na yɛba bɛ sɛ wɔhwɛ nkabɔsɛm na Romans chapter 5 verse 3 to 5 yɛnhwɛ asɛm a ɛwɔ hɔ no mo Romans chapter 5 3 to 5 enti radio asɛm na nyɛ yɛnko na mmom yɛhwahwa yɛn ho ahohia mu nso efisɛ yenim sɛ ahohia de boasetɔ ba na boasetɔ de osuahunu ba na osuahunu de ndaso ba na ndaso enhye ni wuo efisɛ wonam kronkron a ɔde ama yɛn no ɛso ahwie Nyankopɔn do agu yɛn akoma mu amen amen I like sa nkabosem yam sɛ yɛkɔ yɛnimu yi ebe bamna fe yakasa great hwe adesua nanimu na the beautiful story be the to us abofra bia na o na mo ekofie na asensu eto na anyinam tete na fe o ye pentam se obedru fie ntam na fe o ye na ne papa gina ho na wo hwe no na se wo se nka wo ye ntam na oduru fie no abofra no ase ogina kakra ansa na ase he wasn't doing that quick se na ebe obetimi aduru fie na oduru fie na ne papa mi say ade na nsu eto na anyamote na wo se wo ye ntem na beduru fie na mehu se ase wo to obo kakra wo se oh sa nam na etunya na onyankopon na etwa memfoni enti na o enjoy no ne papa hu say setback na wo se wo ye ntem no de ba ose onyankopon etwa no mfoni eno na ode ma yen se obraso chinde wo kwa na se akwansidie bi sa atoa wo response ne sen wo se onyame na etwa mfoni ana se wo de wo respond sen eno pa ni adusua sa na wotwi mu ye pese ye hwe sanse abra ye yadwese ne nyankopon benanti sa storm bi sa no ebeba be ya brabum na eba ya brabum asan na ye responde ye beka se ampa onyame na etwa yemfoni enti yen enjoy anase yen yehu bibi eno na ye pese ye hwenti obema ye nhweso bebre ye behwe Job ne de ba ye no ne oyeye na fe ye hwe ada enkofo nso se ne esi enti first of all no or say life's storms so first of all yen fire trosam no abrabomu ahum ahodo yen fire trosam ne yen hwe Mark chapter 4 34 to 41 yen hwe asema ewo ho Mark chapter 4 35 to 41 right enti radio asem na dano a eduru anwumre no o se won se ma yen twan kwaso uja no ha na uja nkrofo no kwa no ofa no ka won ho kodo no mu senya ote no a na kodo bi nso eka ne ho na hum kase bi tui asoche bubu begu kodo no mu a na eyaye ma na ono de kodo no to adasumye so ena unyane no se ne se chechirefo ye yirai ohun ye na osore tiatia mframa no na ose po no se mo ano ye kom na mframa no jae na eyedin na ose won se adentina mo ye hufo se adena munigidie na osuro yie na osese won ho se onipa ben ani na mframa ene epo etienu amen Therefore yankwe sene abasemi esi ekwe live storm ahum msasiafo no ahum tu omo no omo de ehum bo omo kokache Yesu Kristo se unia yewu na de wade omo response no enti yehu ni say Mr. Besmark madase memfa kwanya Yusuf na mencha etie for any ahwefo
se ojebre na da ne da otie yen adesua no ofan ye dru so no o se abrabomu ehum ahodo enti storms ahodo a ekoso e wo abrabomu na ye hwe no wo ha sei na Yesu na sase su dwumadie mu no esanse oda odo adi e de kire ni penti osayade ahombone ebre won ho ase e wo nanim enti a draw nipa bebre attention to him ti nipa bebre edi nachi ebra na owo Galilee epo no ho no enti oken kan twesem na Mark chapter 4 ni nyina Yesu eka parables bebre chese ochekere won bebre na nchekere no it was so powerful sense a Yesu aka kire wo no ebebo won masomo don na atena wo makoma mu for so many days na ye no achi na Yesu pay say obecross sea no na afi akọ epo no eja into invite the disciples no say omu enka no ho na omu nko enti yenim say Yesu oye omniscient we nyame prekope onim bibia all knowing enti ebetumi aka ne say na onim say asroche ebebo ana na Yesu nim but now life lesson bia na opese wo kire nkrofo a omu ye very close to him na suafo no mu ben no pa no o wonsem bia anase lesson bia opese wo ye de ben wo de ema wo enti e no ho akenkan sem ena Mr Foster ekenkan ma e fenchem no ebra omu starte akwantuo no omu ko manim kakrom dru eponim finfin no na afi asrochen starte se ebo ehum ena etui na afi omu behwe nso kra starte a e de ben eba koduo no chese kodo no ebe moma anesa Yesu a o kan yan ho a yenim se owo tumi onim se ba bia Yesu kotena ye no honom na drivers etena because those days no kodo no na pillow ba akopɛ enewum that pillow ne wum na hon na driver no etena na o paddle kodo no throughout and hon na Yesu tie so he was sitting on the driver's seat sleeping and he ehum ebo asuafo no na akwai say any that so nyina asa that's right and the driver is sleeping here. That's a Vivian home between me. We need to go and wake him up. That's right. Now into Omuko yes in China. Said you can come in. Omuko Yoma Semne say, Master. Inti ye be we yana. And I would your word day. As you for him no yene can't be eme the pan. Was say, Master, the tempest is raging. That's right. The billows are tossing high. The sky is overshadowed with blackness. There's no shelter or help near. Just a mwebia and free baby ma. If ye be any high, you be to me and yanko be any yankanesa. Carest thou not that we perish. How can that lie asleep? A bra ye be way, and I would be away the bay, woe day. When each moment so madly is threatening a grave in the angry deep. Chese, dear ye namuno, ye hune say a damna edda yenim. Yes. Ye be no. And I yesu, would ye away the bay, woda. And he additional am I who say, the a course so ever has seen. A sian for no nanka umbet me IBB afa. Because ye share Peter, James, and Jonah. Omunina no moye apofofo. And they know how to navigate their way through. Yes. And we shouldn't also forget, say, Galilee Sea, no na omunim suye, because no muyi fish, and sana yesu ye de ben, eko frewo. Inti nan kumbeti me bibi. But one for one to on so. Who say, the master of ocean and sky and everything is in the boat. So there's nowhere omubemem. Also me de ben, omukonyane no. Inti akenka se mu de ade bia. Se wo kan a na se wo nam wo how bi mu wa setena we mu a e hye wo nkran e lift up your spirit na kire wo say ne onam mu bia nfa ho ye de ben etu Yesu Kristo so if say wo no nko a e na obetumi age yen e we how mu bio this is the only place a ye twere se na Yesu aye de ben wada and wada e wo bra na asuafo no hia no pa e bia ye nso so ya bra bomu no ye bedru part level bia inim senka de ye dre de se bre bi wo pa na me hia Yesu a ye sa brewe ya nanso e look as if se bia ye mpai bom kra no ye nya ho muaye den e na wo se ye e wo se ye to aso na Yesu efre Yesu theologians church mo se sa kan kan se mo ese ne betimi abese na Yesu ne nipa te bia mu no na wa ye adwuma the whole day wa ka
what true for what comparables be bringing no bringing no other. A be more see a be an opposite or show no authority. Or siki says you have to be any mu trust as you have to be ni to me. Now, me subscribe to the fact say a be an opposite you have to ni mu to me or onya ni mu jidie e hu ni to me or yedebe wo. Or sorry and or buy now what yet up was right no e man from money nyina yedebe e din. I feel can church you have for say you fearful ones. Why don't you have faith? More mundi jidie. And I say more moye ehunfo. Adenti ena monye debe muni jidie enti abusua de adesua we ka kire nse de ye namu wa setena mu bia no yenya Yesu mu jidie fi se ye da so tia asase a ya dome so yi amane de empire ntri so da ye jidifo obonsam do how ne amane be ba ye so da bia but we need to keep our trust in Jesus Christ because ye no na nam ono na ye driver and say adwen ye say wadampo kra we should keep on waking him up. Yes. Na obe sorry o sorry na so kasa kire ehum ni asrochen a ebom patabribri pese fa ni pamene na ebe ye din nti de na mu bia no ye nya Yesu mugidie na me ere mfi kota nyina edin a dade sua no so no wose ye nyini ewe ni Kristo ayankofo mu obonsam de sa na emani nyina ba so se de be betwen afri Yesu ho betwen afri onyankopon ho ne na ya yankofo na be de ben ebe sei but ebasa na o kire se ye ntoa so na ye nya Yesu Kristo mugidi addition ka say God is always faithful even when his apparent lack of involvement doesn't make sense to us. Yesu yana si nyankopon no kwafo empo se wu ne se tibia na oduru abrabom na se Yesu wonimu a ase woyi na ni ahintawa he is still there. That's right. So we need to call him na obe respond na wa ye hiade e de amaye enti nyame enhirae na 2 Corinthians chapter 5 verse 7 okase for we walk by faith not by sight. Yes. Enye de ye ni hunumu ena ede nante na mum gidie mu enti yenya Kristo mu gidie ese de na mu bia okan yen ho se de na okan asuafo ne ho okan yen so ye ho enti yensu frɛ no na obegye so amen me da se pa ni Hayford wato bo wa ma ho kwan ema onyankopon afa so akyekere atiefu mu ba bia ye me de pa se wadru mpempenso obi eye otse Satan na ohia Yesu pa ba ye ase Yesu ada simple konyane no konyane no because omuhu pempenso omuduru ye omuhu se ade ne ye hu hwe omkonyane Yesu nso omu ye dai omuhu resource enti se won duru ba bi na se ofi se uhu se bia Yesu ada konyane no ukonyane na you see resource eye me de pa se wa chechire mu sa ede ama ye osi be made well ohunya den abasam bi nsem bi nso sisi ye Mark chapter 5 21 to 34 honomo no Jairus na ne baba yare Yesu na ma akwakosa ne yare no oba no nso ano no nso bleed for 12 good years chosem say na working can chosem Mark chapter 5 21 to 34 na so oba no nso bleed for 12 good years. In fact ose ayaresa no okoje ana eye wes waton no ho niam nyina but abra oti Yesu Kristo nka wode ne nsa ekoka Yesu Kristo ne garment no onya na ayaresa sister Grace ye ntwa sa abasem we eno nso eho asem etesen yo Mr. Bismarck that's enuanom na etie for so medamase na menua be ma so de ode adi anim no so nyankopon hyirawo me say wo se wo ho enye den yes so ka say wo ho nye den a eye owura Yesu ene ka sa asem no o ka free Mark 5:34 no wo se na o se no se oba ugidie ajewo ko asomdue mu o yade no nyai wo ho nye wo den amen wo se ebra oba bi Yesu de na ka wo akwakosa yere baba yade enye oba ni tina na wokọ ne ba bia akosa yade na oba nso so aye ka ne ho asemi ewo Mark 5:21 no anase ekopem 34 no na wo ye oba na moja atu no for 12 years emfie dumienu em se menua mema motie de ka moja etu oba monte ase but ye nua ma motie ye no se ka moja tu a wote ase so wabu nsampo na wotwe bosome afe
enfie poly 12 years anase dumienu enye mre anase wa wumpo na wo na chi na se wo kodwale ne moja asate tu wo moja ne kwa na ye mahyewo menua oba na bre bible se na ne condition no na enye easy ma no fi se no wa bra moja tu na de yense na waton ahonyade nyina waton de aton nuro wachiri doctors so wachiri ebi adunsifo so nyina wo ko bi omo mo tete ahahama okom ho chese waye bibia ne fam de bia na onya yaresa ena afi wa bre na wo tete ohu de wonya biem na ne hu ne manyina asa afi so nam kwa ne nkrofo odwane fi se moja tu cha ebema ho kura sa yenyan fi se obi ampese obeba wo ho nanso obayi no ebra na oyale no da ne mpaso no ti Yesu nka no menua wa ampese obeda na nko beka se bia mabre meda anase me kwa me ho ntom ntimi nsore mabre nanso Bible say wodi ahokeka sole etu anamo se wobekọ na wakọ akọhwe owura Yesu wobekọ ebia obenya yaresa entu otu anamo menua wọkọ na akwansidie wọkwam nyese wọkọ na na wọkọ ne keke nipa dọọso a ombetimi atwi afa wo so ama wo kura wo bewu wo so wayɛ mmerɛ moja atu wayɛ mmerɛ woje hu baabi anye to oni ahodi kura woni mu a wo hu ye bra wokɔ Yesu nkyɛn no Bible so hu sɛ nipa bebre atwa Yesu ho ahyia na wɔkɔɛ no ɔde gidie ka sɛ sɛ na nipa si atwa ho ahyia me so me pa yaresa ɛde na mɛyɛ ɛne mewurawura nipa nase na makɔ papa na taade mu na me so mu mpa ebia menya yaresa na Bible so wɔkɔɛ wɔyɛ ne kakra sa akɔɛ so ne gidie kakra na aka no wo so mu dendende de kɔ papa no ho na wɔyɛ bete bɔkɔ so na taade mu Bible so na taade mu no wɔte nkasa ne nipadua mu no ne ho atɔ no anase moja na twa prɛkopɛ o se na Bible say Yesu so te nkasa obi asomi mu amatumi bi atu afiri mu na wɔkache na suafo so obi asomi mu na suafo so obi asomu de ne se hwe nipa bebrebe atwa ho ahie ebede na obi ntimi mfa no ho nkam wo se enye se obi de ne ho aka me keke na me kam se tumi bi atu afiri mu na oba ne hu se wode ne saso no mu na watenka no hu se papa we nya obi a metimi alai no metimi aka sanya me enti me kwa ni mu aka nche nse ye me eti Bible so koi ko kache Yesu se me na me so mu na moja tumi fodu enfie dumienu ana 12 years ho na Yesu kan sa Mark 5:34 se na wo se no se oba ugidie ajewo ko asumdue mu oyade ani nyai na wo honya wo den amen wo se ho na Yesu kan sa asem se menua da me kan se bibia onipa oso ne gidie mu nti eyeye na wokọ Ellen White book of say Desire of Ages page 344 no wo se na Yesu atade ne tumi nwanwaso biara na emom eye wo se na emom eye oba no gidie ene paw a wo pe se wo de nsa beso na atade mu no ye no na esa ne yade wo se na atade no ade ne kani tumi bia na emom gidie no eche se me no mi enu bibia ye se de gidie ta ekira ebe me na ye nti Yesu se wo to ne nsa afre ba bia wo bia no se ye mra ye ba oba ma ye gidie wo ko Matthew 11:28 ni 29 na wo se mo a ma ye adwuma abre na maso mo ne so anyina wo se mo na me nchen na mema mo ahome to wo se bibia bed ni bia so wo Yesu se eni kese eni keto wo se bra obem wo ahome wo se mo mfa mo nkonua nto mo so na mo nsua me efri se medwo na me bre me ho ase e wo akoma mu na mo nyimi na mema mo ahome ama mo kra te Yesu se na adeso ne siti wo se bra no no bre ne ho ase wono wo ba bia wo mpo wo so no mpo ahiafo wo mpo asikafo wo mpo tenten wo mpo tietia wonya ba ne nchen ko ade a wo so obaje nti menua wutie me wo se na wo condition siti bia se na wo problem siti bia Yesu se bra so gidie mu da bra wo se don't be tired ema wa chese emre bra Yesu nche wo se wa ye credo se woni hope kura na obema hope woni ani da so obema ani da so se wo invite say whatever your burden is no and I said na wade so asiti bia no se bra na obema wo se bra ne nchen na obema comfort obema peace obema wasumdue na emum wo se wo kɔ de nchen anye easy sa wo kɔ aya na kwansidie bi wo kwam wo se obstacle bi wo kwam bia na Yesu se ema bibie ntwintwa wadam ema dwamamo ntwintwa wanam ema kro no ntwintwa wanam ema bayi ntwintwa wanam ema ho ya ntwintwa wanam wo se bra obeje wo problem bia wo sadness bia wo crying bia wo se bra obema wasumdue menua so how ni ba enkase obi atia me enkase me yade ne me yale obi a mehwe metimi gya asole nya asole wo se fo ani hwe Yesu wasenua no se hwe nipa bia fi so hwe nipa bebu abam
wɔse yesu bɛma yɛ nkwagyeɛ ɔbɛma yɛ nidasoɔ wɔse nya asase so fam nkwa na ɔde bɛma yɛ yo ɛnyɛ da na ɔde bɛma ɛnyɛ da nkwa na ɔde bɛma yɛ ɛnyɛ japadeɛ na ɔde bɛma yɛ ɛnyɛ japadeɛ nkwa na emom wɔse ɔbɛma yɛ da nkwa wɔse ɛba ne nkyɛn ɔbɛma yɛ da nkwa nti yesu to ne nsa afrɛ wɔ sɛ yɛn nso yɛ gyidie mu na yɛ mmra na me lose hope because yɛ lose hope a yɛbɛka akyiri awurade nhyira yɛ sɛ yɛbɛkɔ yɛ anim na yɛbɛso yɛ gyidie mu na yɛbɛnya da nkwa wɔ yesu de mu nti amen Meda Sister Grace, why are there pa, say, what bye bye, senior koye or barno, senior or faswa, onya, another Nayaris, and for now consider be brave or I ebema or ban ka untimi enko yesu and also one must I consider Nancy quine or conanim or did you conanim, nampa or conya, na yare sa, medase pa, medase, for young quay. Near share Job so yahu asuafo no consider ba o makwan mu and the outcome of it omkonya ne Yesu Kristo de omunya yahu oba no so consider eba na kwam no for 12 good years we di build ye na so konya na yaresa yanko ne ko she Job nso Job kan sembia no kwasem bi se me de pa she Job chapter 19 23 to 27 minim na im se first person wo di bibi kan ho ansa na yakọ Job de no the Sister Grace kind so what biana na baby am dey support kakra bi say fa Jairus daughter. That's right. Ana oba na nkasa o say Jairus daughter no Jairus no di kan kosre ma ne ba no ana one ne kɔ no ana oba no so e de ba ye na che Jairus de no I delay so sa na che nti che say se ne tibia se ne o how tibia no enkosi se ne e delay bia no Yesu ebeye wonim oba no so on say enipa bebre ena ehwe Yesu sa obia e wo ne how but it took oba no faith ana onko nipa mu no onya kokudro edi ko asna onya nkwa enu nti no o how we ba yen so a ena ebu yabam ama Yesu ema ehu ni nema aba yen so ama yitimi men Yesu Kristo but ye said the chosen no ebo yen no itimi akokudro na obonsam ena nema bia odi tutu am ye yifri akwamu a ebetimi ho Yesu na ebisa de nsa no me da se pa se wodi sa angle no so e de abre no nam kwan so a okọ Jairus o na so oba ne de ni delay Jairus de no ba eventually Jairus so enya ne de e bia na Yesu ba wo nchen yo obi atwena gben kakra obeba beduru so sa na de ne nchen sa me da se yentu aso na yentu Job nso Job nso ye one of these nice characters of what you say mu de we on Nyankopon nya omo banta no so me de pa yenhwe nsema Job nso abra consider ba ne mu no ne respond say no nso respond here Job chapter 19 23 to 27 23 to 27 enti radiasem o senka o twere me nsemu se wode hye enwoma mu se wode dade ade twrede ene sim pie ere kruchire obotan mu na atena ho daa na me de menim se medimafo ti ase amen can copy 27 no 27 no yeah 23 up to 27 na me se medimafo ti ase na wie no obedi masem ama me wasase so na wase me we de sei achiri no na me free me honamu afi ehunu Onyankopon yes ono na mea mehwe no mafa na maniwa behunu na enye owo bi mesawa resa ewo mimu na me hu emoboda amen na 23 no verse 8 to 12 say hwe me komanim enso oni ho ne machi enso mi hu na oye na de benkum a mani moso o mani difa mi hu na onim kwan a me faso o so me hwe a me firi mu se sika mapa odi afa ogem na namo emu na
menan tintimiye mahwe ne kwan na maamane nanum mra manfiri ho makora nanum nsem esne nea ehiame amen amen yahwe Job nso ne die na kwansi die eto no ono nso no responder ode baaye wo se ono die whatever it is bia no onim translation bi wo ha yeme so say I know there's someone in heaven. yes I say sad translation me de minimum obi ono de owosoro I mean say sa nipa no owosoro no matter how me tribulation no obeba me defense even though say nipa no ne nya encounter bi or this or say wo gidie say onim obi owosoro and at the end no obeba ne defense yehwe Job nso ne die we no adusuan ben na ebetimi asua afrim na kwansi die to ne response yo Miss Mark that's your charity for us ya fefo nyina am say e ka Job asem dia na say asem ba kwa obia nim ewo trosem especially ka Christopher mu a obia nim ewo trosem na e ka oha won so a na do ni kotu bia Job ane die ni to no na am say men kama se mo emane nwa no yenim Job story na ohaw beto no yehu se sika ne ade ewo oha beto no yehu se ohwe na pomuden I say yare ebegu no afi ohwe ne ma ewuye afi ne yere a nka obechichi no re no asem a o ka kire no so no me Nyankopon no ngu afi ni na fofo me nsa ete so no ba ne nchen a for 1 week mo besra obi a na mo hu say situation wo mu a na mo depend mo ni wounds and ni woes no and ni how no na mo depend no mo tan for 1 week mo kasa na mo kasa yen so a na mo blame no say why boni bi ntonka so into hwe all this ayina ni na fofo ne yire na e de buy asetremu a ese say ebribia no obi ko ha mo a especially na yire ana ukunu ana wo yire utimi nya arrestration bi ema obi a o hawo so na fofo nso no ense say ye blame no because say unim okwankwa fa so ayare ne bae senye nyame ene yi kire say obonsam na eni nyame ekokan ya anka yenim sa pepepe na ohaw bae so a ese say se ne tibia yenhwe enuti Job ne na fofo yi ene ne yiri ene ohaw atuni Job antimi anka asem boni bia ente Onyankopon na ensem na ne na fofo ne yiri eka kire ni nyina so no otimi esomu a wanka bibia so antia wom nemo ne dimafo ne nkeka sam na eka ye no woni se ne tibia no ne dimafo etiase ene yeso ye wo haw saa ne ekoso krampo no echi enurade nti ochina ohawa ewo ho ene no ochina ebe yekese nti hwe se obi wo haw mu na wode ochina no uni ohaw mu mu se ye Christopher yi na se de hefo dikaka ye no ya domi asasi yes ya domi asasi nko ade oha bibi biara efa onipa distractions de ebenya bibi bia be distracted from Onyankopon nko ade ebenya enti no ye wo ho a ese ye ahwe yie na ye hu se Onyankopon ana ye dimafo enti no Job asem o kan se ni na fofo no bon so bo no ni ade no o kan se naked I came yes from my mother's womb and naked I shall return there the Lord gave and the Lord has taken away yes blessed be the name of the Lord amen adejemu na mbaye adejemu na mesako so that say enti wan hwe bibia enti na dofo no sayen ya aka ibe influence o yenko okonfo we ho yenko osofo we ho yenko insu we ho yenko insu we ho na Job de wantimi ankasa onim se even krampo no obonsam no won kwa dikwa no wanwe kra so obonsam bi wo ho ne mo se Nyankopon kuto se wo hawa ba nyame ne nim amane aba nyame ne nim okwan ofa se baaye no okobefa sa kwa no se me amane afrimu adofo no
yɛn so a yɛ kristofo yɛ ne wiase abere ato yɛn yɛn hwɛ sɛ ɔhaw ba sɛ ne aba no nyankopɔn nim kwan a wɔbɛfa so ɛyi afiri mu ɛno ɛna bɛma yɛgyidi ahyɛ den na bɛma yɛgyidi anyi akɔ awurade mu na obi nso ahwɛ na ɔno nso asua atwe no wabɛn nyame mmoa yɛn ɛwɔ n'adom nti amen amen meda ase fani foster why are there pa so say was watch yɛ mu sa afei yɛn to aso okay yeah Job was some kind of me the pound or how na mu nyina achi o se na me de menim se me de ma foti asese awie no obegyina asase so they say menim se de me fam ni nyina it will come to an end na wie no so nkunim die be de be ba ma afa bio osa kan ye 23 na ye kan na o se na wonim kwan am fa so se wo so me hwe a me free mu seska oh e say you dey go that to gym na ayeshem enti Hiob say and I say Job say nyankopon nim kwan am fa so wonim abrabo mu nsem nyina wonim se de me nam mu nya da ba me nifo enti even say o test me kra na me ba out a me shine e kwan sron koso enti me se de tie bia ebedi nkonim enti atiefo ne abusuafo amu tie ye de wonam mu bia ne yengina ma onyankopon ma ye ni wiase afefe de echi na ye mfom enti aye nyankopon because say ebia na onam wo haw bi mu nti ma menkopɛ moa wo baabi ebia menam wo haw bi mu nti ma menkɔtale obi kuno ho kakra ebia menam wo haw bi mu nti ma mempɛ sugar mommy bi ebia menam wo haw bi mu nti de atwere sɛ mo ma ho kwan sɛ menyɛ de ba menyɛ hi obi sɛ na wonim kwan a mefa so sɛ wo so mehwɛ a me free mu seska amen pato kamesbi de kitu bi kan ofa sɛ wo so Job de na sɛ bia wo so wutie me ne sɛ obi yale na okɔhwɛ no a wonu masɛm no ɛbɛma ne nyankwa wonu masɛm no betimi akuno kakra nti ɛsrɛ mo sɛ obi yale ne ɛkɔ no hɔ ana obi wɔ ha obi ne ɛkɔ no hɔ a yɛnhwe anu mu kasa yie ɛnyɛ saa the end no yɛkɔ yɛkɔsra no bat ne akɔpira no na ada abanti awurade hu yɛ mɔbɔ ne ntimi hwe ya no kasa yie damase amen okoye minu yare je na minu ya nya bi no eno ane de okoye ko kasa se nwe chiro bi o yare a na we ro obuana na so ya very careful one can finish obi with us pass modest twist no so aba ya very very careful no crow sometimes what comes out of our mouth our utterances can be very very dangerous we need effect ebenya and say what you say you can't take your words back what I say I was say very very careful for our utterances madam was say yen to aso na yen hwe the road to Emmaus so we share asema Luke chapter 24:13 all the way to 27 but yen kind from 25 no Luke chapter 24 no kind 25 na Jesus Christ respond there no mema Penny Thompson abam na wacheche nemo bi mo ase kakra 24 no kind 25 ne afi 26 no all right na okachire won say adwen harefo a moye nya makomam se mo beji de adifo no aka nyina adi ensese Kristo no behunu saa mane no ansana kwakona ni munyam ana kan 27 no so ka ho na ofiri Mose ene adifo nyina so kire won atwere nyina mu nsem a efa ne ho ase amen but yeah show this is a conversation sene abasam no esitie from 24:13 to all the way to 27 yenim sa to Yesu achidifo ya no omo free Jerusalem no omo ko Emmaus after nema bi bre esisi na Yesu Kristo ko pie omo so ewo Emmaus kwan so na afi omo sha se Yesu bi so omo se ede na mo kasa afa hu ina afi omo sha se cheche Yesu se ba kokronpo do se na huru yo no ne agba yo nte ya na awo sa de ba to se huru ya yinam di na chi se wa ye principal ya hande na ma enkofo mu makuno ema afi krompo de chance krompo ema ye mayo yi so omo kwa kohwetum omo sa ko ya oni obium ema ye krompo ye suafo isa so ko ya mpazi ye si oni obium na wo de nsema ba bebrebe won ti sa sema mo ni Yesu kan and that was Jesus Christo ne response or the ma wo mo Thompson sa some way saying yo best back last yeah na say ya ba be di Yesu echi
there won't be any setbacks. Yeah. Na somewhere yeah the dada yo. Ya ba bedi Yesu echi. E toda nsem be besisi wo ya kwam. Eno e be kire se ya gi Kristo edi yie. Ana se ye de yano keke. Ena ye de edi nechi. Them say typical example, maybe they made the mfatu some time ago. Say one of the lessons. Make us the cultural exams. One of the exams we share Sabbath. Yeah. Me yes, me the me no kwa me inti me nko. Say me now for na twetwe me yie. Ka say bio wo ba say obesua dia na say obesom nyame. Nkwa na oye SD ni. Nanso echire no Onyankopon ehye ne ho animonyam. Amen. Yehwe san krofo yi a Yesu echidifo yi. Megidi se sabre na nsem bebre sisi for so few weeks na Yesu bewu ye ne na nsem bebre nsem ne kura na edo so dodo. Esan se wo hu se Yesu ete efumponko so eba Jerusalem. Wo hu sa event ni nyina nipa eboje ne so ne nyina wo manitua. Yesu kwa so de womo eto chacha na eton nyoma okopam wo nyina efira so de ni nyina wo manitua mu hu ne ekọ so nyina Passover no wo Yesu nyina na ekodi Passover no wo mu hu ne oyeye. Yes. Afi so Gethsemane empire Yesu kobo ya Judas ekoyi Yesu maaye wo manitua na bebia na chance ye ne trial no nsemo mo kafa ne ho. Yeah. Wo mo twetwe no ekowie ase kra ebo wo mo bo no ne ko bo ase nue yi so ni nyina wo mo anitua wo mo hu ni nyina na asema Yesu kan abra oba bewu ona ase na homie etwato a ogeye eno nso megide se na esuafo yi wo mo gina ho a wo mo ehwe wo mo hu bibia. Yes. Ene curtains ni mu a echeye ne esum a eduru ewia kete ni nyina wo mo anitua. Yes. Enye no nko a hwese tombs ana se adakamuna ebia atenefo asori na eya onwade a wo mu nyina wo mu ehuye na we nyina siye no megide se wo mu no Yesu anu mu di nechi no na wo madwen pa ne se Yesu ba beko agi wo mu afri Roman for 2 years na obi edi ni atu usu sei na wedi ehwamo kese a entesa entira ese abasamtu abba wo madwene mu ese nti nipa ye ni edi nachi ne na okache na ye papa ni nti ye betumi de ye ho na Yesu yikura ye nipa ben ya afena disappointment so aide abba nti wei na wo nam kwan so wo kwa wo di nkomo na megidi se ye nyina se ye wo fie se ye wo asori mu se asem to pani bia na yakobo playback enya asumesi no kan sei enya asumesi no kan sei ena ne de bibia tu ni na adane nkomo enti enu na no mu didi sa nkomo na Yesu ekoka wo mo ho na wo mu ehu se Yesu ena oni wo mo na na den na mu ken na mo sha ase enarity ena mo kan say na ejidi say ono kra mpo na nka oba beji ye free Roman for insem nenso na bia na me say ne body no kra no o ma kwa say body ni ho man na be kan ya suma mmema akwa o so mba ya o so body ni ho to me ni so mo no ni wo no ka so bewu na ne nansa so be sore no na je say afa ha epie omo enka nti na Yesu edi wo mo atem no eno ka chom se nti mu refi nsem a edifo no ekaaye ono Yesu na so baaye no obehye sansem nyina kena nenso na wo mu erefi esuafo na sem na ye ka o ebehu se nkofo mu ho osere edibia ye sere nenso ya asem a enedei etoye ene eya na ye refi se Yesu ekaaye ho abra yenam ye valleys in. Yes. Our valleys can be anything. Abrana eni daso nyina asa. Uwa nhuchiremu, uwa maniemu, yariemu, that is your valley. That is the pointer. You are the lowest of the bottom. That's right. But here ni refi say
Yesu eka ye ho at that time eden enye ano keke so won ko sati bia no you may not understand you may not feel it oh so we there but so kwai say obia eye so obia yiwama eye so aka wo nko a but that is the time I say we gina we gidie mu a Christ will come out for you no be so mu no be dwenti that time e ma ye remfi say Christo eka ye ho eye na ye refi say Yesu kra na ye nenam at that time no but or boy kokko say e ma ye remfi afi so o say yen kai say we shouldn't forget say a story no there is more to the story see say ye ka say ne ekoso abonten yenim because ye limited in what we see ye limited in what we hear nenso nyame no boss robo asase he is not limited in any way exactly the you say that so asa kai say it is story no it goes beyond now it goes beyond what you are experiencing afi so eya na ye refi say troubles no eba Yesu ekura yen ewo ne nsem na odane yen de ye kɔ nkwaje mu na senia nkrofo no bisa Yesu say are you the only stranger in Jerusalem eya na ye refi na ye say Christo kra onim ne enemu but he knows he created us he redeemed us onim ne enemu nyina entema ye remfi na de bia da yenkai say enkai kaye egugu gide asensuo say ama ye remfi na say kai na nyame ayama ye in the past de biara that ye wo gide ne areshem ewonimu enti ono so abra enidaso nyina asa no that's the time he comes through o say eto ne edo ojuntufo beto no nyom o say eto ne eden a na Ewurade ehye ne ho animonyam enti e de hye nyina ye hu kran say setbacks beba nenso se wunim ne odo ho ato ne so wunim ne awo twere no a obeye nkunimdifo yen kan Romans chapter 8 verse 28 Mesrema Foster akan amayen na wona odo Ewurade no o say wo mo do Ewurade no ade nyina edibua wo mo na ewie won yie se udo Ewurade a Ewurade ngu wani mu ase eya na yese edin nanso bibia be wie mu di ama wo yenhwe Philippians chapter 4 verse 4 to 13 Philippians say ewa kakra we kan udu bebe mema wejai nti do be bia betumi aka Philippians chapter 4 verse 4 to 13 all right Mama moni nye Ewurade mu da kan bi say mama moni nye mama nipa nyina hunu mojo Ewurade aben mo na nwene bibia ho enha mo ho na mom ade nyina momfa mpaebo ne nkotesre ene aseda ema mo ade sre emnu Yakopon asom na Yakopon asom dua etra ntiase nyina so no behwe mo akoma ene mo adwene so Kristo Yesu mu afi ne di akire enuanom ne ye nokre ne anim edru ne etene ne hote ne odo ne wodimpa so brapa bi wo ho a saye bi wo ho a sanyema yi na monwen ne mosua so na moje na mote na mohunu ewo me ho no enoa na monye na asumdwe Yakopon enemo ebetena amen amen we na nyame epese ye de chichi yewre no matter what will come no ejinama na ono so bedi nkunim amaye amen amen meda asepa meda ase Penny Thompson say why yen sa ede amayen yen trust na fi yen sorry yen addition say o see Jesus hunu Yesu finally Hayford yen hunu Yesu ne sen okwan ben so the address so I think say na the hwe nyina ye or how any amane any mu nsem isa nti adesua pese o kire say ye how yamane kwadan na mu no ye hunu Yesu na adesua na egu say wanya opebi so obehunu Yesu ebra wa bem abuda ene
there's a story daye bia obi son ye ewo ha enti fa wo ho esi honom te se de wo na son sa daye no na enipa na oson daye no ne daye sumu no na se na dwendwen aye bebre ani da so nyina sa na ni atutu agu ne nsem na se wo ha na no aye de ben aye den ena ode ne nsa sum na no din ena ote baabi na oye de ben wo dwendwen na dwendwen no mu na wo dwen ho se senka Yesu ewo asasi so a anka obekọ ne nchen na wakọhwe ne naase na waka ne haw nyina a kire Yesu fise Yesu de wonim so oka ne haw no e kire no a obehu ne mobo oho enya de se Yesu begya ne ho akọ nti oguso wọ ne da esun mu na no hu se ne puna bi oguso esun da ye o apunu ni bie ye no na afei ohun se abrantie ni monyamfo obi ne ho fefefe no awura dan ne mu owura mu ano se opese ohun Yesu ana se opese ohun Yesu nko a metimi aboa o me de obekọ Yesu nchen de waso ye nyina ni se dimachi enti at this point a Christopher ni agidifo amutie ye nyina se opese ohun Yesu a there is a place you can know him. Go to the Bible. Pe Christo som asafu bia omu ekyerɛkyerɛ papa ne fa ahoyɛ de ben ebo sa asafo no na omu be kyerɛ omu be direct o edo ayɛ de ben akɔ Yesu nkyɛn nti enipa ne ka sa na ɔde anigye ɛsɔre ye na ɔboboa ne ho ne niema kakra som ne bo ɛna ɔsesa he na odi n'akyi ye kɔ Yesu nkyɛn omu na afɛ de he realize say kwan no nam so na kwan dada bi wɔse esane na ze enye smooth ways a so opezo kɔ Yesu nkyɛn a yegu da so ne so enti wo mu kɔ na fe de ne kwan kyerɛfo no de obae na obɛka kyerɛ so de kɔ Yesu nkyɛn de osan ka kyerɛ ne sɛ o kɔ ahwɛsoro nko a eni kwan so hwɛfo bise nipa bebre afro stairs ya o mu ahwɛfo mu twitwa ahwe awu o mu antimi ankoduru Yesu nkyɛn enti focus your eye to Jesus Christ na wo kɔ ne nkyɛn no ɛna odi n'akyi ɛna ɔne ne kɔ a enti wɔn de wɔhwɛ soro saa o se afi ɔkɔ ya na ɔkoduru the last stairs odu last stairs ɔka kyerɛ so ɔne ma ne kura nyina fagu ha ɛna ɔde gu hɔ ɛna obi epono enti wɔ so obi epono no aba ebese sima entem de na afi de ogina Yesu anim ani gye aba enti wɔ se Yesu ehwɛ ne din wɔ se oduru hɔ nom no wɔ se na emfonso bia eni animonyam fɛfɛ a Yesu ekura no ɛho na bio nso wɔ se ayem Yesu eni tumidie a na ɛhyerɛn no na eni enseso ewu nipa mu undimi mfa Yesu ntutu obi ahoma ne nyɛ dɛbɛ enye yie na wɔ se Yesu de nani ehwɛ ne din na nani na ɔde hwɛ ne din no emani nya abo asetɔ bi ewu ne mu ema na koma yɛ dɛbɛ ɛtɔ ne yam afei kura de ohwɛ Yesu nani monyam nani na nka ɔpɛ baabi kura adwane de ne ho ayɛ dɛbɛ akosie afei de Yesu ɛbɔ na bɛti de ne nsa to so na ɔka kyerɛ sɛ manyɛ dɛbɛ ma ensuro enti story ne nyinaa ne sɛ enipa ya na dwendwen adɔɔso na ɔson saa da ye we se no ɔse bra okohu Yesu no na nka even opese okasa kra nanso enam Yesu ani na no de hwɛ nti wantimi ankasa ɔse obu ahwei ɛwɔ nanim na ho de nyina efiri ni mo still na Yesu yɛ dabe egu so a wɔhwɛ no na ɔse ebra ɔsɔre ye no hu sɛ tebea no asesa kra efi sɛ ɔne Yesu ayɛ dabe abɔ empunimpu me pese me kan asɛm wɔ se na Yesu ɛda so ɛde ɔdɔ ani no egu so ɛhwɛ me na mesrei ɛde anigye ɛhyɛ me krama sewe ɛde anigye ɛhyɛ me krama ɔse nanim hwɛ ɛde anidie kronkron ɛne ɔdɔ a enika bia ɛhyɛ me ma ndi Yesu anim hwɛ no nko a etime ɛsesa enipa de ɛbɛn ɛte bia ndi abusuafo daye we say daye fɛ kɛkɛ I reach sen committee me aso saa daye we say bi nyame mo ya yetie nyina na daye bɔne ne nyina mfiri hɔ ne nso daye ne hu Yesu obi de yɛ da bɛn ekɔ Yesu nkyɛn ba no kwasɛm ne sɛ daye so yɛ kan sɛm bebre ɛkyerɛ yɛ ɛwɔ sɛ yɛ follow obi na ɔde ekɔ Yesu nkyɛn amen na sɛm no ebetume de yakɔ yɛn pa asafo bi ɛkyerɛkyerɛ Nyankopɔn asɛm mu ama mu da wɔ ne yɛmfa yɛ ho njoin saa asafo no na ɔde yɛbɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn bio yɛ kɔnsoso we need to focus wɔsi nipa bebree wɔn afro saa stairs wɔn atete ahwefam enti yɛ kɔ a we need to focus yɛmfa yɛ ni nsi Yesu nko aso yɛ kai Peter ɛda na Yesu ka kyerɛ sɛ ɔmmra ɛwɔ ɛpo ne so no osi fam na afei wɔkɔ no
ɔhwɛ yesu no atimi kɔ afei di ahantan bi be hye ni mu ohu ne sɛ me ame no ɔga me na me nante ɛpo so oyi na ni free yesu so na afei start no ɔyɛ dɛbɛn na ɔmem enti ɛwɔ se yɛtimi efokɔ so na yɛde yɛ ho yɛ dɛbɛn ɛtro yesu kristo so bi ɛwɔ se yɛte ase sɛ kwan na yɛ nam so no ɛnyɛ smooth saa ɛyɛ akyew wɔ how betimi abem amane betimi abem sɛ de yesu ya ne ne ba nyina mu no Jesus is there for us na adesua no last thing bi etwa to am pese meka wa say emfa ho ne abrabomu akwansidie ahodo no ɛwɔ sɛ ye ma yɛn ani esi yesu so ɛne de ɔda no adi ɛfɛ nyamesom ɛne ɔdɔ ho ɛkyerɛ yɛn no enti nyame ɛma yɛn asɛm mu ɛnte aseɛ na ɔmmoa yɛn obi nwom wɔ se yesu kan ho yes odi wanim odi wachi saasase ani dane butu na se mipo etutu kogu pomumpo a ensuro efiso ya deben waka ho nyame hye no ma ya na se munti ase minim sa adesuan e de ensakaye sunu bi ebeba afoforo abrabom na ebe kanyan amanfo nso amenya yesu mu ani da so e wo yesu din mu amen amen edamase moya de pa se abisiafo adesuan na ye kama emre ho anka ebe to aso a because adesuan no beautiful my shame crying my anidaso ebebre yadamase se abusiafo mo nso mudi mafidie moyi mafidie and free hase na ene moye sa addition next week no ye de addition to so du mienu na ye de bebro se share him anase di ne ho adanse eno so ye addition ebe kamapa menyi hu mfrum share ye wo hase na ye mfasa addition no efamro ye be kate ye ni na fe mama sister Grace ashiraso amai pache mo mpae yada wase asumdwe hene dodi ya bedru di o am ya to asem na pete se betimi aso aba jese ogugu sunsu maye ti esro so nyame gugu asem sunsu maye ti fo ne ahwefo omonti ase na omfa mobra na yeso emfa mobra yeso so ya anye se ye ka na ye emfa nye na asem ne yefo onyame yada wasese wo hira ye ba ye nyina na o me ya hodi ama etimi di asem na guo yeso ye kokko mu mpaebo bi a onyame yeso se yema ye amen ye tiefo ne ahwefo so kokko abu mu mpaebo bi a yeso se yema wo musoso wo mu so mdo mo fidie to ha no wo ma angwesti wo mo time na se wo ma se wo mo mre hira wo mo de hira ye yedi ntitimu ibu enyire ho ba ho ma se kopim se be se ahia na wo twese ne wo yesu di mu nti amen amen